me say ahinkwa wona manhia ne nan si fom a won hye chaw ne so won faso se Dormaahene ye kwani akwa kotwadwira ye wie ne bepeja Fiapre e wo manhia Dormaahene ni akire nya den emre bi no ba beto se mabu no na fe de dondo aye den afrote gare enipa a wo so bekum nipa Chief Justice Ghana Bar Association wo de mani ye den ehwe no wo mo atwa ne ho ahia nyina abre bia obeto asema ba bonte ase bi mpredua emu na ho anyansa semu ne mu bia no ye boje ne so me ka kire se wo de wo na ase wo ye political party bi Asantehene di djuma bi no okase ye ntoto store mu aha nya din a brabe bie party office wo be hu tumi Asantehene ye den ewo amas maame ye ko bu ne nam ne nsa because of Dormaahene wey Dormaahene sa asante pew won pew mu fa nse mutimi so what time Amaga ni amaga hia eni huna amaga hoho Fiapre asante ni doma anu odin ADUMASA TV so mesre se obe subscribe na obe comment wa share no like na wa ma onua so nsa atuma so bi anopa yenkomosie ana yenkomodi a yebedie no eye na anu ada ira Dormaahene bra regional minister abono regional minister kweshia abono regional house of chiefs empanimfo ensem bebere no de tudwa na ba ko a na ebokotodwem ne se ose woni yewura otumfo ositutu opimso nya adwene se abempomfo bi ho no mo a obepeje wo e de akọ mahine de bere nim titiru ene Fiapre ene ye di Fiapre ho nkomo nti before se be hye bibia ase no ansa na yebekọ ensem nim no yenko na yenkohwe video bi na yemra na ukohwe na utie wi a na asema ye ka no wotumati ase yi enti osimu yi yentinsi enete dumasu ya kasa wono so far as wono ye bono president on prema otu vom peje no obepeja ye ne obepeja ye kira wotu mu di ustiri efri suru besi fom wo akonyonya bi ni da mi damtia akobe na maka acho ye nsa kokrumutie ho nya dai mopo enka wahene betua na mo bi na nya enka ye na ese ye dai ye ka enka nya mo enna wontua na mo boni bia soso esan se ye se ade ofi a ye dai ye sabi Fiapre wabre efiye na ko bu anum so na nchema mponsa ba chichiri kuro na ko bu a etua na mo wa obantema bebre ansana ebedu na pokuso 2014 wo twere krata de call bono house of chiefs ha se opese ohun na gina bre mo twere krata bre ye wo ha bua ye se mo hwom krata mu a na kura se Fiapre ense ohini bia divisional chief bia ase ewo bono ha anase paramount chief bia ase eze Fiapre gina ogina brane ode no ho aniti mumma ye Fiapre mumpagya ye mon recommend ye fi application na mon recommend ye na ye national empagya ye eno so mumuni amofti kwa pai ebono ahemfo house of chiefs no amma ye kwan ya besi nne se ye fa na napokukura letter wo twere ye 2014 ebesi na 10 years ni sabe nka bone be na Fiapre aye we nyina ya mena to ye mu a na se akoba se enya fa akoso na utra ana so fa ako a wote wade ye so ejina na no be sore sabe ohene ni ohema o ma sore preko pe eno moduru manhia ohene fra abusua sade ye ti he e woni fie maako emprensanhia mu ye wa fa ase ya akobre ana ya akonai one kojo prosi ni kura ana se kojo afo na ono ne nam ebeje na beti ahye mpati ano ono kura de san hyem ko ama bi woti brekum ni baba firi brekum eti ho no wote Fiapre kure ya yetimu yi sesi a wogina na bibusa ne se ne na kura ne ho wonti mo na nadin ono nam epeje na beti ebo ye kokose me de pension ni se obeti ba twere din ono boy ye kokose ye komanhia e beba no wonu asi hene ne hema kwajo
nada okra nada okra oni yakobre eni kodo nyamecha akosi nyamecha wati Germany wo kosi nyamecha wo be pra konya ni bi wo anya eje se wo ya adomefo hene akosi bi ka kiro pre ba bia wo hu sa video bia wo tu mu di ustiri efri suru besi fom wo akonya bi ni da me damcha ko na maka kiro ye twam esan se wo wan ka se wo twa ho so onu nua no manam social media no esan se enkosi se de na no Dormaahene te dumasu ya ka se wono so far as wono ye bono president on prema otu fom pagya no obepaga ye ne obepaga ye kira yese de wo kwa aten de wo ba aten to gina ho de atenturo eti wei ye Fiapre adehibusua no na wo mo ede ensem yi ato edwa no omo achechire ensem mu kire se Fiaprehene se de tie bia no mahi dibere no ne sabetumi aka kwaku bedia konse ontiasie nikura bre minia apom ti sei me hu odene se bi mpreduasa echem echem ukura pema ye friend achem me hu odene se na echem sa me hu odene se na echem Dormaahene se mbe peja Fiapre ma me ahwe we be peja Asantehene no oya mom ye ntiasie se ade anipa se wontumi nya no we den oye monte sa asem na mujidi kwaku Asantehene nyame ma asanteman nyame kese ma asanteman enti abrani abre bia no se obi tena ba bi ne ntwo no so tena na ntwia so na sese dwa so be tena ba bi be ka se be mpreduasa Asantehene ntime nya bibia aya abadwene ho a wonye de wonte ase enkranza yebesi akonya ye hu bi yesi nkranza hene sampa yebesi akonya ye hu bi yesi sampa hene enti Asantehene ade a enwanwa na enipa nte ase enipa dwene wa wonte ase no wede oye enti enipa nte no munyi ntum se otumfu Asantehene ba bi awiase aduri obi antumi ne nya peda da bi sabi de bia meka asem we wonu mpo de se wote wono so bebo ahenkwa bi brempo ahenkwa obi ani tumi obebo na ahenkwa brempo no wede de nya parliament asem da bi parliament beto Asante amamuo paramount aye broni kasa wo die mu se oman hene empra do se ne wato se yatre bia ka se de our king otumfo is coming Asantehene ne yede to no so ye kasa no edin paramount aye broni kasa no de aba ani yanso so yayiso otumfuo nanim na chi obi anye den eni ho Asante ye de no ye nka se bempredua so woso ne wiase o ye nka so otumfuo so ne nyankopon nanso asase su be piem o man ga na be piem Asante mamu dia ye die mu no our territory yes Asantehene ye nyame wo de awo pejana ne kese obi anfa ho enti se Fiapre ade ne ho na wo se wo ba ama sabi ne sibi ne nchi na bifiri denchira ebifiri Asante no wono na se wo ba no ama Asante na aba be pejana wonni sei ewom na de ne ho ana myanyi ntubu se bono regional house of chief entohene ensihene da bi eye for administrative purpose ye pe bibi di abre mantam we mu amahina ahemfo mo yesen na mo ha obi amapiri bi nko ne kuro mu enti se yato abane ayi use pani ayen ka se de asase na ma wo se disu o di wudie na obi su ni ne de se kwa wobono ana meboa Fiapre wobono ana meboa Dormaahene ne patam nyina so wobono nanso Dormaahene betimi adi ne doma kuro no so abra won ko Fiapre obetimi adi doma so abra ayi se kwa enhye na se se kwanshe Dormaahene Fiapre dumase number 1 na wuo dumase mu ne mpatam nyina enhye Dormaahene what ya say enje Asantehene as wo pede obi aye ne man hene na wo se woni yede wasi Bono regional house of chief president ente yenya wo na yemfa sabi mpreduasa wasade ne se nka wo be pegya sa ahenie no amana be kese se de Asantehene kana ntumi nye agi Asantehene na weso ye sa de no Ghana constitution ewom yes otumfu Asantehene and the paramount chief yanka the paramount chief and the king one tibida onko constitution no onko no sua de as a certain high court judge utimba betena nipam ebe bie wanum eka se court hyemra wo bebusu a menim the chief justice Ghana Bar Association omo ye de omo tewa omo ye Dormaahene kesi sa wadi nyina ye be sire Ghana fo mpanifo chief justice Ghana Bar Association mum yensa review cases no na yen kohwe sansa wo hene wantimi ni asema ye nyentum wo Ghana hanom wo hene wotimi bie na no bie ne se aduasa mienu ka so bekum nipa
na Ghana Bar Association Chief Justice Speaker of Parliament mo te wona mo hwe no se wono emu aten yemfa to mi hye ne nsam so obetimi adi asem go man Ghana mu ne yete ha de a Ghana yenkwada san mu wo bi epese wo ma men ka asem wo nkyere mo asantefo wo ho ye be time wa kwa na de ne amfa nye Israel fo sa Bible na da hono no they believe ye betra kwatena so dem ba won sa asantefo ye kwa so dem ko cartons ye de ne nsa ne twedi ampo na nanama sa because ye de no enti so far as wa ye kase no asante ye be time yeah ye be time said ye Yesu Kristo ba asase Yesu be ka say Jerusalem ma munsum ho na munsum ma na mire bi ba beba ye be time sa na sante munsum ho na munsum ahennie ebire bi ba beba wo man na mutimi no de Jerusalem Yesu Kristo ka che Jerusalem for say e be twa o man ye twa ne ho ahia be time no asante nya o mo twa mo ahia na etan asante hye mfimfi enti se wiase ne ba bia duru no asante ahu sesesi a no woni wo bia ka otumfo ne sikadwa ye be ka akiri no kwasem said ye Israelfo gitum se ne nyame bi wo ba bi no ba be pagya mo no yeso ye nya minister kadwa wo se wie ye bremu ye tena ho na ma ye ni kɔ ya henie ni ye hene ho san sese ya nhwe yi a said ye Jerusalem da ho e be bogu ye no sa ne ba be bo asante agu na nto sa Asantehene se gina ye so wono die kosi so be kɔ wom wo ko agi asante wo se nyina ne ye sei aman do a hye asante mu no wo se so di gina ebrewe nya bre wo Asantehene na kasa biem na obi a ye de mra hye ne nsam emra efiri ba bi na aba asante no school ba betu no politics eba betu asante Supreme Court High Court ene de keka ho ebeto sa asante e wona mamu a wo yedan wobu enu nti na bra sabi Ghana ye pen kabom afre ye nyina wo man se wo man Ghana no ye ko Asantehene wo ko sere no se won fa ne man so medan emeka ho Madagascar won ka Africa ho ade ne wo so won ka Africa ho wate ne ho ade ntia ye kan African countries ye ka Madagascar kan ho ye kan ne kan ho sa na betom ne bi ewiase anhwe yi a ana asante anhwe yi a ye be bo no afeni ya be fa ye nomum Dormaahene sa asante pew won pew mun fa nse mutimi so time bibie ni wonum a mo be ye mpani bie ni wonum ade ne ka biam dan so won frɛ ohwe no nyama wo moy woni bibia wa asase wi to se Dormaa asase so wodi Dormaa asase be ye galamsey obefa mu nonode ma adɔ etikrom wonum obefom age se one dia ya ne yatia no si yehu otimi so so kwapra monte so nkrofofom so no okɔhwehwɛ ani okɔ na apem na anyini na ayesesi awo ye bɛbɔ afɔde ye hia sei ye de afuo ye kɔhwɛ afuo ne atwabo de ayɛdan ade ama ye te wo man mu ye te wate so obi aka ho asɛm da ade na wutimi fa Asantehene ade ni besi Dormaa ehoro no including Asantehene private life so wodi sika to plane wodi sika to car bi na wote wo na how obi private life how enipa o so bekum nipa Chief Justice Ghana Bar Association wodi mani yeden ehwe no oda so tianom esore kwotena High Court ekoko di asem ebua ema ye de obi se mi brothers ekɔ afiase Dormaahene ena de na omo ye ede afa ho ye na nanom ahemfo Omanhene achocho huro ni abrempon eti Asantehene mu anhwe yi a dan da nyina na se Dormaa wonuru ayi se mi brothers ahenkwa wotima nhia ni dibre nya dan enuru no me say ahenkwa wona manhia ne nan si fom a won hye chaw ne so won faso se Dormaahene die nti ameka sa nie wo hene bia ni asase tu ni asantiment ma watima sekere ne se aduasam yenu aka so bekum nipa ana Ghana ba hye mra obebu so what is Asantehene po aka bida na wo di kura wo ti asese dwa so Dormaahene na wo bia wano ayi aka sa asem no hwe de bia wotena wo se Asantehene ye manhene na wasa betere ba bi wonye manhene ye besere ankafo omo hwehwe adwim omo fa ne nko no omo ko hwehwe na adwim ansa na yebeto aso no wodwani ehwedu enu be dia danse yie isan se enko yese yenne na de yadwene anabosirim ka bi ka enti yankonko hwe video no wa bra na najima bedu na ono agasa kasa de afa Fiapre asem no eho no o yankonko hwe mra Fiaprefo be benjirafo me den kan hine bi wo ba bi okohwe bibia adwobadu antoso mienu onhamo na mom kwa woko no esese ejina bibi so Fiaprefo ye danjirafo banenamu ne benya ba bituna tomase na nya bi na dia asase ne mabe ya so yentimi ensi Fiaprehene say ye pega no abra dumase so ya number 1 or number 2 me the name say da bia number 1 for me beka baba tiase
Anti ase abada ne abaja Fiapre. Na mbra adwuma mbadu antoso mienu de. Ade a mi suro kura ne sebe bibi aka bibi na nya nokre. Ma o te sabi John Dramani Mahama. Baba jire na ba. Yewra nananom. Yewra sa sama o kan e Fiapre. Ona afi we ansa na bebe twadra obede obepajabe. Mede otumfo Asantehene. Seme adumabadu antosu mienu Dormaahene gono president. Ma otimi yesani pa ore Omanhene. Abra menha na seseda fa. Danwa wa mesore makonwa na gonofo bede ma. Ansana yewa betwa dwira no. Yewa Dormaahene se wompene emma so no nte akonwa no so. Ne be pagya Fiapre mu kwaku dwira ne yebetwa na sumenya sa yebesie sumenya hene April 2022 Dormaahene kro ya de se aduasan ya odika sa ebi ntum firi mu eno ode betena fidie so social media doctor eno obeka kire ye se gono ansa ne yebesie sumenya hene na obeba sumenya na wodi aduanafo nyina ba be stop Asantehene yewura wode ne ho okiri kusi ntirama sumenya man hene aduana piesie akwakusan edi atere Asantehene aba betena honom se asumenya man hene Asanteman benkum wote ho wono emie na no kan de a se bi papa hwe akwa emie nya no won tena ne ba bi. This is the time I was a mabuna was Asanteman be story ne ka bi kire Dormaahene se ye betena wa ye hwe na da ne da nyina wono obi a ne dibre nruma nsia henkwa okay no betena no betam Asantehene we Asantehene ka sa Asantefo na enne tepa ombeda go so beda entotro so beda na da bi utipe ne entotro so utipe ne hafu go so utipe ne da bibrekum Dormaahene me pese me bisa no Dorma wo henfa utwa krotu o yen kan wo Ghana wo sanke yi wo frim ye we landscape we yen kan no kronche Dormaahene landscape wo se ye hwe a so be ye se susu Ghana asase no ye te Dorma ye den efrim ne ko mabok ayi ko divu afo sanse e ben boda dodo na bibi nti na kwa me nkuruma ko fa bai na akwatam no de abede abeba ena wo usuni wo ban ya na nye ye bo ofiri suntire so se ya o ena ode tena suntire so ena mipewei eduru ba bi woti be ka kire ye se aduanafo na tisika dua so Dormaahene obi oni mama ne amamere obe kan we a certain high court judge constitution wo ba beto ye se ye wa nyine beto constitution ba me nkroma mo wo mo na be hye me boa ene ye ba beto ye se mran se ni wo ba ye wa besua wo ba be de wo ba be wani afi se bi wo conference ya be ya duonum ene ye kire nti wunim de what ya say wunim mra nti Ghana ha obi bie na no e ka se bi mekum nipa ye ne den kwaku ye ne den emrane ne di e de na chief justice ne Ghana Bar Association na yes papa yi Ghana ha wutimi bi wano ka se utumfo ana se bi court ehye mra ubebusu aye ne den ampa because of papa we sampa nkrofo wuye yesi hini wo honom kofa sambodua ne nkrofo kwose sankrofo firi Burkina kwose sankrofo firi Cote d'Ivoire emma mo beto tuo abro mo bodua be kum nkrofo ekuom kwa nkrofo nkwa no mo de to chacha amas maame ye ko bu ni nam ne nsa because of Dormaahene we ye tena hanom ye hwe han ama asebe na kwa da sanse si ana hini na ba be ye politics na ban ne woso maame nka nkire wo ne kasa ekokotie ba ye wo ka se wo no John Dramani Mahama mpo e ka asem obebuso afa na wusa Dormaahene uswa e wa hiniem ene emrem uswa papa jenti ameka sa se wutimi tena as a sitting high court judge a wo ye wo hene ban hene a wote Dorma before Dormaama beba Dorma hono no onamo Dormaahene so na beba ho na se wutimi tena o ka se Dormaama ka asem abebuso na se uswa Dormaama so eyeden eseno enso mo bi ka se nananom yamane ne yamamre nsase no ansa na politician bi MPB regional minister bi ba be di djuma no age se wonamo wo hene so ansa na wayeden wa bakro nso ba be di djuma wontimi mfa ne pema ma ye bibi na se wutimi tena wo de Dormaama compare Asantehene afa na mahu se Dormaahene dibre ewo amamuo ne mrem ene ahenie mu no ewo fom papa kwaku yanhwe bra Fiapre hene ekopie mu o menhia fikasi mu no odi nsem bi koto dwa ewo honom na ne nsem nyina no na wo kire se Fiapre akonya odi ne ho odom Asante ono akasa ande koye na okoye mama yenko na yenko hwe sa video no so na yemra Fiapre tu fodia na Fiapre ni anoma
Ripa no etikem na mama amede ya me prefer baby influence bi na mo say apenya yi influence ni mo say machi eni ha nti mapa mpa enso ya atumatu sa matika mu atumatu fefe Fiaprehene na akase kakum edin kokko anu wono ne kɔ hɔ no say ye bi free denchira e bi free susuri asante enti yesre sante he ono na Fiapre ye den eye ne dia Dormaahene ye Fiapre de hia na won kana no ntum sabi Dormaahene etu ahene ne yesi ahene wo Fiapre no oka wo bia na dabi asase no mo ko age Fiapre asase na Dormaahene gina wo bia na ene won kana no ntum na Dorma akonwa na wote so no won hwe nkuro abisim ne de hia na Shira ne de hia na se no won wan pagya oboda bia mbetena ameka mese Asantehene wonye wo bia de ne di agro won wo ye wokwade odi nam no wo wiemu won ha no ho ne Dormaahene ono peta ono ko namfunu ho bola so ne Asantehene meye sa de no won fa nhye ne tirim wode ne ho wate ase wono Asantehene kase komasefo Asantema ye da ye nana Fiakobi ekọ ne krechi kwa akura Asanteman ye ka se ye na me ka kire obi ama na tene nne tepa ye din bodam ni wa bonte me ka kire se wo dia wo na se wo ye political party bi Asantehene di djuma bi no kase ye ntoto store mu aha nye din a bra be bie party office wo be hu tumi Asantehene ye den ewo na me pese me kire Dormaahene se otumi bie na no ka kire se John Dormaahene ma ka se wo be busu a first constitution wo bu na nimtia sanse wona beda constitution na ode ye de wode ye ko wusu first wo be bu emra ne so court e ka asem no Ghana ban wa ka se tia no in the first place de to so mienu wusu be kum nipa ojidi wusu be kum nipa ojidi Dormaahene o kwaku me metumira na ma kire wusie o Dormaahene na so be kum nipa Dormaahene nti so be kum wahene mu a awote akonya so be kum nipa ojidi ai so be kum nipa se yampa na se nyampa wodi wani ehwa yesi de wo kwa aten de wo ba aten ojina ho de aten trodo enti producer emeyen ko hwe video bi mra se Dormaahene to be kan asem na mpa omeyen ko hwe mra mama kunipa amama kodam amadoma fu apelo ya amana besi beku kunipa ma beba akodam amaba akopelo ya de amabe wo se Dormaahene na tena nkonya wo mo atwa ne ho ahia nyina abre bia obeto asema ba bonte asabi mpredu asa emu nna ho anyansa semu ne mu bia no ye poje ne so wa study start no onim se e ba san kwa madwen amaso se mbo no ne ka ya kata so kwa Ghana ha attempt to kill is a day murder is to kill obi ye na adwen se asabi mpredu asa obekum nipa ye chi sa nipa no e de ne ko hye ba bi kura nipa hu ne biem wa medi sa ewu no e bia na kwa da bi o kasa bo be fe so bloggers in Nigeria bie wa no aka asem na image ne wan image hwan na kasa nya Dormaahene wasi obekum nipa ama wakwa akodam na domafo apɛ lawyer aboya baba bigi no bebre ho na bloggers aba no munye bloggers bɛn enti wono nso kwatena bunu mekɔ bunu 2024 kɔka sɛ court hyɛ mmara sampan sensam obu se hene an ɔkɔgi aman sambodua ne yɛde na ba na sɛ court kora hyɛ mmara ɔno ɔbɛ da obebu so ɛyɛ no kura Dormaahene yɛ saa de no court mmara ha na menkyerɛ ɔmo adeɛ Dormaahene je nti oyɛ saa de ni abra Dorma ene seven producers sampa sambodu mbe pie mu manhia no Asantehene o mo ka otumfo ntam ko gina sampa ka kyerɛ so mo nyina kwa ye baako na o ma kwa tenetene sampa na aba be ka behwe obu ko duru hɔ adan ko dada dwe no mo ko tena hɔ ɛna sambodu ama Dormaahene wurawura ne tirim ɛna ɔkɔ se samrantie bi a sampa kurodua mu so mo hu bi da omudi tuo ne niema bi asensen wo ho ene etuo ne se kan we de twa wo se gitwa me bi agro no mudi di we de twa kwabra ne de se kan ne sire yonko tirim no de ama no se gitwa me bi entwa ye de tuo esi kwabra ne tim ne abo no se gibo me bi etutura sem no mo je sampa kro ne ye dan e bo so ewi echi ne nipa no mawu so ja ne etu aye dan aka no Dormaahene nti o nipa we bie na no so obekum nipa Ghana Bar Association Chief Justice Speaker of Parliament Ghana mo to ye dan ade na mo to ye obi so obekum nipa yenche no mo akini nyama so Asante papa show mutirimi se Dormaahene di opeso o ye ne se opeso otam eho se ye wo kasa bi se ebono ye kasa mo fa se mutirimi ebono nye kuro ebono o man bia ni Ghana no efra no ebono ba mo ko Ghana constitution ni mu a ebe ka cho se the Ashanti Kingdom and Gold Coast sa na first net ye ansa na eba be Ghana and Asante man ene ya ba ka bom ni nyina ye Ghana fo ba mo nti wo mo wase ene ne ye ka se Asante betima nyina free constitution ni wo ko no ade no Asante betima ade no free Ghana ade Madagascar ni Africa eso so wote ne ba bi onka Africa ho Asante betumi agi ne ho free Ghana ni mama na yie se koso na politician bia pani bia wo hene bia wo ba bia wo ma Ghana m se won kasa
o ye nhwe han ye kwoto aba wo National House of Chief and I mean sampa or tanya wo ma Asantehene Dawson wo bi ono so le okeka nipa tiri bom when are you so ono de wo tanya Asantehene no ye kwoto different nipa wo nya 30 something 32 40 kwaku abaye to the National House of Chief Dormaahene enya 30 something the owe ni aba nso bebe nya 40 something kwaku different be ne wom we kire se ahemfo no bi hono ma de Dormaahene ye no omufo an so sa eno de se de ya obenya bi what ya say enti Asantehene ne ho ase se wono se de Yesu Kristo baaye ye be tan Jerusalem sa na Asantehene awa bayinti ye be tan Asantehene onye le se Dormaahene tumi o wosu nti no ka so bi antumi Dormaahene o tumi bayin tumi Ghana Dormaahene wo actually be taking very good and I make catch that say Ghana no matter am nkrofo Ghana the politicians ya age aboso this is the time I was here na nanoma Asantehene the whole Asantehene ye ka Asantehene be dika catch go so ka ho stampa wo hwe be da bibi wo nti Asantehene ye o man so o mo nyina ansole no mo ntento so kokko nya dai enkyere papa ide wo ye ebe ye kakra ye te yanom ye ko tachiman ye konkon za ye ba hwe de tachiman fo be ye dai e ba be ye sa eno no nkonko da obi enu a wotim baaye tachiman traditional council sa ba betena wo kontinyi na di kro na ja no e be ka kire Asantefo se omo koye omo ba na mlante ni si kro mo betututuo e na tu aka obi die tu kan wo wai die tu kan wo wai e be totobuo mafura omo ni hu mo ja be sese basis na hyen na e ba nyina ankwa ankosi hwe what is Asantehene be kasa what is wakasa pani wo due mate enti sese dia afone ye yutu na ye wo mu no Dondo afronte gare ye be sire ye nananom Asante wenya Asantehene ntokwa wo dabi we mu ma otumfo ba betena be kan se wono sese de mu anko a wono wa be den e be ko ade na akwa koduru sam pempenso no se Asantehene be kasa mu anko o be den o be ko mu ye nhwe han ya ma Asantehene dan dan obi de nanim aye fom no ono na betena so o be kasa ade enti de ye wo ne ho ade enti de ye ne dwene da ban ye de ye betena wa kasa hey de wo ye gyaye san Dormaahene ni dibre nuru medical kase mu me kan biem an kwa wonam manhia na buruburu fom asomo manhia Dormaahene dibre nuru no kwaku Fiaprehene edin bia todwa na wacheche niema bim anansem bi mu ya yewa Dormaahene asem kan no ode anu yie ama no mama yinko tie nsem a Fiaprehene so kan Christ no ye ho pa so na kana se ma ya ye nim de ni ma se na ma be chiro ma sa se o so abe wani se ko mo pese ye show ma se ya e ga kwa o de mo ne se mo se so en ta o ma sa se na o ba se ya to mo mo en ko o ma ni ya to o ba ni to ya bi ba e tra se ka sa se e tra se yo bi abia so Assassin, to the Fiapre assassin, Fiapre assassin. So we own it. Can't be anybody a chassa Obiabia. So and I'm inside Obia. So it's an Obia to the travel and Cassette. So we come in and look for Mobi, Nasani Pano, and some house, and Sana, some might know or your mommy. So it's not right. And you could be a Fiapre Republic. Nti we de Fiaprehene ono akasa bese baby wo no kwa akakope baby na ko wura no akwa ne je ho me pese me bisa Dormaahene asem bi Fiapre asase eto ahene ne yasi ahene wonka ho what ya say abusuan ba be kasa ye kokotie ye dai e baaye ye hu se Dormaahene ana Bono Regional House of Chief pani bi owo Bono Regional House of Chief atim ena ma meka cho se Bono Regional House of Chief no ento hene na anya dai ense hene se ka ade etu hene na se hene a enko mo kokko we sa meeting na sa conference no enka we be hu Bono Regional House of Chief si ana mu so ye dai watimu bi Dormaahene nhwe no nka ne de hwe Fiapre ye twadwira wi a ye wura so be ma ne so ye twen se be twadwira wi October November na dwira ye de ahyehyɛ so enti ye twen se be ba so ye kwa akotwa no wasu menya adwira hene ye wura eye achamfo asafo boachi agema boy so asafo hene wono otumfu akwam hene na adwira hene ye kwani akwa akotwa dwira ye wie ne mepagya Fiapre e wo manhia Dormaahene ni akire nya dai emre bi no ba beto se mabu no na fe de dondo aye dai afrote gare ye tena ya video so ne yeso ya ka akire ne ye de no sase ye twadwira wie sase ye sampa ye kukukuku kakakakaka no wo tena wonum ko fam brante aye nim wo mo so be kum nipa ampa wo kum nipa so wo sampa wo ma ya te ase Dormaahene kum nipa wo sampa wo nyintom abre ko tena mekọ bu no ko ka sase sampa ye sie do be bu mra so ko to she be bu mra
Sampas no wo saka so obekum nipa e ma Sampa nkrofo bebre wu ya ye hu wu na no ye se otia na etuo ya ba wura ho tenteni adai na ye kun ye tututuo ye de curfew ye de eto mo so Minister of Interior de curfew ti doma Sampas no na ye 6 o so no processor e mo for no akoda a kire ne ba 6 to 6 e na no mutimu an se ano adwo e na ye si nsi o masem no aba bedi high court nyame ya adomo a ene na watch 7th April ye kwa kwatena so high court almost omo stay of execution ye mo bre no mo fa hwehwe nsem no na court order na omo de ba no ye hwese be bo omo order omo niam na omo de ba na gu ana court be de ebe gi atuma ti nyame ya do Monday 7th April ye kwa kwatena Sampa case no so ye ko somebody a mese ba bi okobo busia bi a wo ma osaje bo agimu je na agima badu e bo wachi doma de be twe manso no ebra so so de sa bosia ne be side den akọ say say ade boboka no kwasem untumi Asantehene ntwe Ghana constitution nim so obi Asantehene mu asem o manhia ma court nsa kwotena ho ba say de be ye nipa ntena ba bi nipa ni masem kan na wa ye kan ka bi wo ka say obi an ka bi ntini wo gya asem ne say ensan ko fa mranimfo ye den ensem Asantehene de no wono won so nsene mra no ntira de bi o kan wo sete si ade ye ne Ghana ye baako ye nso so ye be di Ghana mra so e say constitution no Asantehene kola wo kan wo de no wa ye de asem bi enti sa wo Dormaahene a wo se constitution na wo asua nim de e wo ho kra mpo dodo e betena ba bi ti ubebu so ampa ubu so e ma mrante be ye tutura se mo Sampa de to so mu yeru so bekum nipa Sampa nipa wiye de a Ghana Bar Association Chief Justice Dormaahene omo nche no no mo fa no ko hyem sanse se nipa we ye ne tena krum obebo oman no sa obebo oman no nipa wo so bekum nipa akwa dema ma Dormaafo ahan lawyer amna be yi no won se Ghana amadi kaka cho se mra ne nya adwuma kwaku se mra ne ye adwuma esi de no obi so obekum nipa ye wa ha obi ekum pole e wonsu atere aye police case be si ne nya hu nipa waku no ye ni aba ma adwa obi ekum no will be obi ekum no take ni aba ya obi aye ekum no abesi ne Kofi Adoma na ni aye police case Dormaahene so bekum nipa enipa wu o Sampa nyina ye hu omo ye de omokum omo nti Ghana asa wotena ha na obi ka kire wo se obekum a kum nipa no na wo so ko peloya ni ye me den na emedi wasema sanse Dormaahene so bekum nipa am ya ko peloya ama ne dia so obi make attempt so bekum na so betime kum na self defense na waye se de be ya ho son wotena mo obi kum a gwawu nkwase ewuo Ghana hanom sanse Dormaahene wo we so obo pass nkokum nipa ye hu so na bo pass nkode ye nko Kofi Adoma wani case ba ye wo so won tutuo dabi as a whole sitting high court judge what for obi on the program ase no obi aba be pra wo se won tutuo na wo mo te ne ho achia wo mo te ne ho mo ntu fo adwin bia ni wo mo tirim ete wo pra na wa ya ade bebo beba so Kofi Adoma sitete ne ho kire bebo abe na ne si ne ne efra kwaku nyini sa Asantempe oye kekakantina wo mo ye din kwaku he se ya ade Asantehene tumia wo no de bia meka na wo Dormaahene potimi tena wo sa wo bebu mra so how come obi ono no constitution wo kan wo bi na eye adwuma wo man nim how come ono obi a odi asema Supreme Court on santena so ade na ko ntumi nye nanso Asantehene say enne entokwa bibia he hoho ye no ehu hia biem wakon awie asase bi Asantehene otumfo se tukuteto honom a wakọ a waye abebie wasa ababefa ediso no wuntim meka se yemfa ma obiem atwam yakon age ene Britain no Australia ne de keka hu nyina sase ne obi nsan na King Charles mo jeje mu de ama no ye tena no ma ye frɛ otumfo kino mu na mo ye hu debate so ye kin ye se wo ye otumfo nanim na chi obi nye den eni ho kin ye obi kasa what you say da ben otumfo what they say minka King Charles no otumfo abechi hanom na obi make comment no obi commentator bi ana se bi obi ye voice over what is what say the king and the kinder the king and the Asantehene and obeka meboa ye king ye nyintumo ensama ye king ensama Asantefo the word king na mo de frɛ otumfo say to Asantehene no ensama ye into otumfo mu nkwana mu nkɔ the almighty ye we mighty maye mo na mo tena wo ene otumfo e nyame din nyame na bebo ne di a kyerɛ mo nyankopɔn asane asase so bebo ndi a kyerɛ so frɛ no otumfo asase so ye ne wo otumfo nyankopɔn kan no Bible nim mo twerɛ sɛm na ewu mu sɛ otumfo e wo Bible no mo kɔ kan Genesis 1 Satama Metusalamo Melchizedek mustate ye Nebukadnezar mustate omo personal otumfo bi so be di asase no so ko Asantefo otumfo wa asase so mprempren ni asase so otumfo ba kope wono ene Asantehene kin esuamaye omo form kin de so emfa otumfo ne emfa ya Asantehene na Dormaahene emfa the paramount chief what you say Dormaahene emfa the paramount chief na ye emfa otumfo ne ya Asantehene emfa ho awaye ho
otumfo mpentokwa ompe hohoye se ya de papa ne bae nko beko a ma menka nkyere wo Ghana mo kobo bosia ho na di manim sa ho na di manim ko di bosia se mu bibi mo kobo bosia na yire mo so ne ye pe bibi agye a ho na ekọ adie na nko ntime nye Dormaahene kuro ban Dormaahene de se ne krata yi ye twachi mo ye twaja tum ne ekọ ehun hia biem atuturafo okofo mo free se bi ko di bu a be bre san bodua e ma ne be ye sa nyamana nsam no sa se mo fa na ade ma no kwaku na sa se we Dormaahene wa sa se wo na betima di so no na wo ye so galamsey no woni di na sa se so obia ni di nkoni dim asase mo menka njo so otumfo pentokwa enko baaye no ye hwe anwona hwe bia anwonafo wo be som Asantehene mo me nka no kura nkyere wiase ne Ghana ma no mo hu mo na mo so kwaku bia anwona wo anwona som Asantehene de bibi wo hen sampa wo fa hen hwe ade ye hwe ya na no mo ba ene Asantehene betena wo bobo Ghana ho ne fa eye na wo de wo se wo kura wo ben Asante we ma menka ncho sunya nyina na e wese na Asante enne no medical ka jesa wo tena wo yes one regional sa region ye brofu kasa wo asate ni ahini emfa region hu anu ti na region bi wa ye duru wono ma etimi so ahini we na di so na di ti na region wo ho ni eduru so ahwenfu no obi a we bi na sase ekọ eden ekọ kan ade na aban nka se wa bi atum se ni na ba ko se de be ya ye di bibi ba be hwe Ghana na ye timu na mra wa ha se mra be ya adwuma Dormaahene wo se ye chi no ede no kotum se ye tena ye hwe han se Dormaahene ko nya no ahini we ntina so be ye mfie du odi anim ya mote wonom aye se bola soja kakra na omu ntwen ema ne nyi wom ansa na ma ba beka se minim se ye omebo Asante sobo sanse otan ne de ya Asante no otan enya ba be yesesi anase mu se Asante akwa hwe na obi akopira wo Dormaahene mo se mo mpesa Asantefo bete aden ya Asantefo be so pam ntima mo mpesa obete hwe tribalism omo na ye te wono ye ne yesi ye wa Asantehene different between Asantehene and a Ghana politician ye ya gia tum se nso bebre dem ne ye Kofi na Asantefo ne di Kofi na Asantefo ne di obi akwa kopira ne ye kan wo se tutuo ye mfanamle konfanochi a wo se da enye sa Asantefo be den ebete na konfanochi ya Asantefo dia ana din konfanochi na da so no ene omu nsibi no omu mfa Dormaahene di nye den ento so obi be pire wo ha no mo de na kwa akoto so mu misa Dormaahene se mpuntu nyuma sen ene wai ne Dormaahene mu misa no ade bia wo sole Asante ho no wo de akwa kosiri Dormaahene wo horo ade ne yewura wutum for private life aya na hu hia Dormaahene sa so bitan wo tan no be ubi tan na yamwo nyina wo tan no ade ya na wutimi tan nipa se ena mo hwe Asantehene akotoka ene wo diska koto private jet ene wo tim ye ne yaka cho se ye ho kire Asantefo ba be su se Dormaahene be boa ye empre do se na wo Dormaahene ye frɛ se bia kunyini ne ntini wa Asante mem so me boa Asante a ya frɛ wa kan ke de be fra henkwa he confirm cho baby he confirm ye confirm Dormaahene da bi ni dibre nduru so ba se adwuma je ni bi mo nti ase omo ye frɛ omo so mo ba he confirm no che ase Dormaahene ni dibre nduru ho anu nti na wa hu na ase no ye frɛ kunyini anyimonyamfo akuni se bi mpre do ase wo mo ka bi ewo mu a e wa Asante mem a mesi ayenkwa akora yan frɛ no na wo Dormaahene kwaku ne mo yanka no kura nkyire no mama manyi na ehuhu ye Asantefo youth amoti hanom social media na mugusu na mu ye dede na mwa mo mun kana kura nkyere papa no se ne dibre nuru ayenkwa wote manhia se ne dibre mpo duru ayenkwa wote manhia sa ayenkwa no koni wuranim na mpabo mpo nhye no wo manhia fidua mu hono mo how come wo Dormaahene timitira ba bi ka se wunye manhene woye manhene entime mpene e ma bepeje obi nya ne manhene se ya timire bi so bepeje obi nya ne manhene Dormaahene ne kan wo se mmire bo bepeja nkyira ahena nya ne manhene wono de waye na ahwe se bunu no be ka bom na wo be di bunu fo so yate onka bunu fo mom ne epese ebisa ne se ebunu man no ebunu hini ti boy o tena wa o se techi manhene na ya campaign si enti bunu ti ni techi man na ne omu nkodom ko be za techi man history ni yie te techi man techi no omu besra asase efi tuobodom honom nti se tuobodom hene ye na tachi free be ye ban enso so ka ne ho se wono so okun aba bagina asase wa amane ne amamere pe kane ne wo ma menka sam kira ukoboko ne de keka ho a kane na asase we wu se ya wo de anya wo de ya wo se ya wo de ya twa akokọ a na ada ne wo yone ama wo man no benne no ye nya sa de no e de wuwo be de e be ba enu nti ne yeka ye tena wo tekire ma ene de ka asem ne kane ne nte sa wo se wo se ya wo de ya ne ye twa abo agu so ye hwe de beto no mu wo wa na nipa e wa ha no ma sha se ewu e wa mo meba be hu so ye si ade na ne ye pre hu na nya ye de ya ye san ko ya mamle ne nyimfiri wo be ne ni ho biem anipa nkwa ekwa koda san mu ti Dormaahene nte ne ho ase se o pe bibi e de afiri Asante ana wo pe Asantehene din de agya ne din a wonya ene wo ko TikTok na bo Dormaahene wo ba bebrebe wono no wo pe
said your friend of Adma when he's on a blog on edge within Asantehene, my main custom to another Dormaahene. And yet media and the Peja Asantehene. I Yakunyana with Dini, Sikaja with Dibu Bano, name my for 7 previous our come mobile, Asantemaya or Gino Morgan Papa, 1 year, or 2 for foundation. What to say Asantepon Quandia? There be. Where Namomatis a pole busha for Naba Bonting Abecase, pole money binim, more bro, Yababa Mosonia neck. We are so so between Musiwo, so boy baby, Mamma Yam one pano. Now on Yan Coso. Quacotum for foundation or 2 for Quandia. Name Mau will be 1 or 2 for Mau 2 for foundation. 1 will be womb. Yen Ghana, you go Cape Coast, Ugafase. You Asantehene come 500,000 Ghana cities. Catch a year of Dormaahene. I say, Yabapa Yadi in our Sabari Macosiato Tosumunu, Dormaahene. Echo catcher say, 1.5 billion we, and find you for 2. No fun to my friend, Namian Cape Coast, I want to mini school corner. Yan Fam Wawam, Yako Gamanche, I swear ye, a bra or better Conyaso by you, Robert Boy, you money dinner fish here, Junum, as I be dinning fish here, wedding a Conyaso, 7 previous so henny. Nymphia would do as I see fish here, do so 9. Government better Hana watch it. You call your command 500,000 Ghana city. I didn't see Asantehene and Cassa there be says you can do Quinano, a Yasante until 2 for the name Fanya Mass and 4. Mumian cannot crunch in Cabomu, eh? Say yes, no many people about Abba say, oh my Ghana, na ya Giatum, set a sea Shemraba Conasene dia. And ye, I was a Dormaahene, Supreme Court. Chief Justice, Ghana Bar Association, Monfreno. None the new master of Yaba on this over cum nipa. Obebu Ghana Mrasono, young friend and young questionino. And yes, I bet I am Shahana Dormaahene. I yes a ball of Suja, no, I yana be a baby. Naju Wumwa, and no be a mamma, and be a make us Asante. He said the Afone pa, Quaku Afone. Quaku Bediaco and Achena Dream at the Afahono. For also drink chair to Hono, comment section, I say. Facebook, ADUMASA online, YouTube, ADUMASA TV. Ye kikakoi, ye bisa se, ebeboa, ana. Meding the artist Hene Kwaku. Ye sorry so, na jumedi ahodo ato so. Akram.